Nyame atom. Me ho ye pa. Wudin Pacho frame Nyako charity. Nyako charity. Pacho. Okay. Na che say wa hia wunua. E wo ha. Na unya hia wunua saa de a. Eya da nyame ase. San se wunua be fa adwuma ne personal. So wunya hia wunua wo ha. Jai no obefa ne personal. Obey adwuma na ma wa wani beje ho keke. Why? Matma. Tu kwa da onyam yase. Okay. Nyako. Ewie de boko ma. Ipacho ma de me ba hanse. Abranti aka asem bi ato. Me mani papa so. Amana me mani papa so onhwe enkura ni biem. Bo. Menana. Abranti bi aka asem bi de ato wo ba papa so. Ipacho. Jesus. Anje se oba mu fie ha. Ema oba ne papa say onhwe enkura ni biem. Obi pen ho asem. Obi pen ho asem. Why you ready so obehwe nkwada? Why you ready so obehwe nkwada wo school? Why you ready so obehwe one man to university? Why you ready so the one per school kron so obeba na hye adwuma? Aha. Why you ready so omumu bi yade a odin be hospital? Na afi why you ready so wo be yi sika to ho a da bia nkra ne bedidi. Nipa na why yes ano. Badawroma. Afi ne betie nkyiremu. Ti friase afi no mega fitiase ne awie ya. Fiase ne fa nkwa awie ya. Yo ma, me da se. Ma, me ye adwuma wo LL. LL no ho na me ye adwuma. Ho na mko hu ablante e frɛ ne Sami. Ma mpacho edina minima ne bra Sami. Minim din bi aka ho bi. Sam Tuga. Enti me ne neti ho. Me de no kwachia a me maame. Eni me nuan. E wo fie. Sa ablante no osu onijere. Enti ya no kra me ko fie, me ko ne fie bia me hu oba bia e wo ho. Enti na me ne ti ho no. Na me ne nyina na wo adwumem. Oye doma operator. Enti me ne nyina na wo adwumem ho. Na ma kakra bia wo se, obi abeka kire me se, me ne nipa so mesi gina ha me mpena. Nipa so mesi akodim Bola House. Me kwa kan se enye no kra onji me ndi. Enti ekwo so saa na se bra sam de wo ye mani nje ho. We are intimate na no apoma chew. Say bi nsi bi ni atena ho. Ti yetete won mu saa ma. Kakra bia enam de me number ma be ma we. Eya dem de me number ko ma be ma we. Nam se hwan na ka che no so mu nipa krodin. Enam se mate. Emna bi me de me number ma obi wo clocking no ho. Nipa ni hia me no. Eno se ma me no wo nkomo. Nam se a adwuma mi ade ye kasa wo. Enti saa de ene je me number na nkomokro na ne me wo no. Na wa frɛ me. Na me di nkomo no. Ma me nipa na amfrɛ me nim nipa number mpo. Ena me te no wo ehwero se enipa ne se ne mpena ne me. Enti no kwa se me kokon so. E ko boy no ne kokon so. Sa de awunhue no emfa no nka. Na me ni obi ti ho. Se nipa kro no hu se bibi se ekoso a ebe ha me ya me hu. Me mpesa ade no. Enti mo onye sa ade ni biem. Enumla me ni bran so yapone a wono ni di nkai wa high school. Na me beto na esi fa from ne ekwa agu no obi apapem o te sere so. Me so me ti dompa ase IGP. Ni apapem. Eti me see from no frɛ me. Ono so frɛ me mommy. Edin a wo de frɛ me no. Ma na frɛ mommy. Me pa cho bra Sami no. Edin a wo de frɛ me eye mommy. Se ni bufu dia no afrɛ me nyaako. Odonim. Eti wo frɛ no asi nyaako. Na me jesu. No frɛ to aso mprensa. Na me jesu am bra Sami. Ade dia na ekoso afrɛ me mprensa. Wo se an dia no kɔɔso wo bra isoro. Na me so. Me po acho hwe nkɔɔso. Me nte hwe ade dia no ate. Eno se ade ntokwa na ekoso. Na me so bra Sami. We kura nye ntokwa. Nipa bi je me number. E wo clocking no ho. Minim ne number. Won say me pe. On ka hwe nkyere me. O ka chem so oni me won komo. But me nim komo kro nso won ka hwe nkyere me. Na me tie say yesi me see e bla ne se ne mpena ne me. Ne nukwasem. Enya nokra no esem kokoso na me sign me ti. Efi say de wonte ya nokra no. Uji nkrofo di sene me. Tie esem ko sign mechi me ti. Nokwa me ko na me kokon so me ko bisa bla no. Bla ne so on de. Nye sa na o kan ye.
nam se free no krui mo onye saa bi me pesa nam dem da amani enti blasa me otie ne saa na say ne ti o se me boa enya me mpran ka me fa me number ma na ne friends am na me a wo bi sa me din me nim ni din eno ansa me de me number ma no won frɛ me bi sa ne din ti me nim ni din so na nim ni din dia me nim ni din enti ma me yakɔ so saa na me ne ti so na me mo me ma me ama ne de wo ye me nyina me mo obi ama ne na me na otuo enti ya ka me ye se wo si 10th abusumi dum no ba ba ye me ho ade enti ka ye me hu me ma me na me se da bi nya abotre ma me efi se me hwe de ni suban ni siesi kɔ na me ka so me ye me ho ade ammoa me enti me ka chen so nya abotre ma me enti adwumam kakra be no afrɛ me brana na woni ni gina ha no na me se bla be wasu woni na ka ni gina ha na se de o kan se me mpena wo adwumam ho bebre afi wiase a modin ho me mpena wo modin ho da bia me kɔ no honum anopa awia na me se me mpena aye frɛ ni sei wono de no kwasɛm sɛ woje me phone first one oje me phone first one no me sister no madanse ni boy bia frɛ na Antwi boy na me te pram so no na me ni ye free parent no opɛ ma asɛm etu oye e kan se fita adwuma nti fita adwuma na woye no enti woye na okontanse no odi aba ayi ha ahensan ha ti ho na woye adwuma no enti ye betena dom paase yen wo besra ye pa enti mi so me fla no ane ni di nkomo pa bra no wo yere waya na yere ho ade on se me pe enti ota besra enti se me ho kire me na me fra na me 50 cedi de emo me odi mame efi se me ni mi kunu ja ye no wo me se me kunu hwe ankola no but aho kire ho na me busuafo hwe ankola ni bi mame na se me fra ono nso a ono nso boa me enti nya me mpena no eti oje me phone first one no na se de odi nka hu no me phone so first one ye Antwi enti sa Antwi no na wanfa anya asem wo ho e me phone first one no a waje ye no den tam na me phone first one waje ye no na akronfo akobo me emra yesie from asante hima ya bu mi ukuada no anopa around 5:30 na ya bu me ti me phone no nyina omoje koye enti omoje koye na me sister na me je ne phone de yekọ no so o phone ketua bi e wo ho enti me nje na me mfa me chip no ento so na me use eye no kre me sister de ne phone ne maami na me je ye na me de me chip no to so ti eno na me use no adwumem enti wo plasa me oje phone no e de odi nka hu ne first one of phone ne so aye Antwi na Antwi no modi ho no say say Antwi bi wo ho na me nim no eti na me call no de me call modi ho no bebrebe ni nyina ne say papa bi wo ho na me friend me papa but e am different papa dazi e am different na me nim edin bi aka ho biem say papa dazi na omo wo fidie ba ko be office ho na ye yi wo mu nyina che wo mu gu ye so say enipa ni adwumani to ono ko di modi ho eti na me kosra papa ne pa ba na me nkoho anopa na me koho awia na me kosra papa ne ma break ya 12 ya na ma kosra papa no na papa ne me di nkomo se na mba ne si kwam so ba no aje me fun ye se me nyusu fun o si die pa na ha na me simi de menim to aje me fun eti sa me koho no se wo bi nso ade Antwi wo modi ho ma menim ni pakolo no so obi abeka che nse me mpran ne Antwi no na de Antwi ewiase Antwi ye ba akopɛ ewiase Antwi eye ba akopɛ ti waso eti wokan sa no na me call papa na me ka che papa se papa adwuma mi ha wo no sa modi ha wo no ho ne efre na Antwi se papa no kra wonim no no se Antwi bia ni modi ha na sa oba ne se me mpran ne Antwi bi wo modi ha enti ka wonim na nka wo kyerɛ me se Antwi no wo nie na menim no na so obi an samsi yo enti na ya memne da kwasiada adwuada bedru adwumem ni nyina me nkuta fon waje fon ne won ho bedru adwumem ti bedru adwumem anopa na me pra ya fidie no ho no ena bra bi baaye a friend bra James to ba sim ma me nyaako me no wo nkomo
nam see you nam pinchen no say asem bi ikoso peso bi same nam say obla James bi same no bi same be yi wa no eno o say what say brantwi menini wo bibi nam say oh bla James me da wa no ase so me nsa fam ko kire brantwi kula wo mu odi ho na menim no eno o say sa nam say an eno de me koye maami msoli gina asei adan papa yi mi sia ne ba bia se mi sia no na mi chia na minim minini nkasa da aje se ll ho no mo do so pa minini nkasa da eye de na papa we ebe se me pe je se papa kura obi akokura 87.9 kumasi na me kwaji atu enti me da se pa bla James me da se na we de mi hia bi da ena papa ne kura kire se wote sa asem no wo kodua na se ho ba bia same ne ye adwuma no ekokasa no na ndie na me ni ho bi nti na me nim so wokokasa ye so ankosa sa na papa ne kan ye na me sira papa ne se onfa nche me na de ekosu nyina mate na me nim antwi kuro afi na mabehu nti me sira no onfa nche me na wo ani ni dwuma ye na se nkode no ko office na me ka se kire papa enti wonu mu nyina papa fo na omotwa mu ne ho ahia no tu me fo pa sa abrante no onye papa enti me yedai me twa kire kura me ni njai na me se me kura mpo no de si kokura me hu ma ho ano enti me nim kwa me fa so enti wonu mu no me firi ho no ne se ese me dede na me saka me fon na me frɛ no me be fie bi anwumre bi anu agye me sister fon na frɛ me se oh bless me odi o se me mfa nchewa ni nyina mu ade oye nyina so ma na opoma chewo na opoma chewo se me entina na yatamfo na mu gyina emfinfin no mani ngu ni nyina de oye nyina mu no odi se me ente na opoma chewo timbe fie na me frɛ ni se bless me oh ne de me be fie eno so be fie am se ne de me be fie na o si you kura me Kofi na me se me pefon no afiri ne nsem ni ntino me Kofi kwada ho ti sabre na fo na won ho na sai me pa cho na sa da na me woji first one no na ebekọ na wochi na me dede na na me je phone me ko mfie na me kwada ho ma ade akyen ti no asole ye no na ode me chip na ehia me phone na me se o da bi on fa chip ne to phone ni so no fa na chini kata so na sama no 87.9 na ode maami na me de koy enti wono na oba adwuma na ato aduane de akra mi na mache ya poni ane asesi so ni ekọ enti me lian kakra sa na ge bi wo ho ge no edina minima ne ajele edina minima ne minim di bi anka ho bi na me metete but me hunu ya ne de me fa asem nya asem me misa ne so da enti dako na ye na wo tete sai metete se ese ne mpena ene ge no ajele no so ye adwuma wo ho ajele no so ye adwuma wo LL ho a na metete se ne mpena ne ge no but me ni hunu ade a me fa nya asem be ma no wo twe nkuru no aha ma wo bi gina ho a wo mpra me pa chai wo bi kasa wo mpra me pa chai ma wo mema numbers ye wo phone so nyina mema ni nyina ye wo mpra fo ho me pa chai ma wonu ni momo no wo mpra me pa chai ma ye nkwa kwan ya obefa so abehu se ne mpra no ebia na no so ye atesem te sade ye woni antwede ne ye atesem no ntito aso ne ehwe enti me metete ya me wo kan asem kire me a ono himisa no emfanya asem me ni tuwo kura edi nkomo na me hwe ne na asem ni ko dipu a na makama no atum obetimi akasa saa wose an eno kwano no nka bi me bla na makoda no akasa enti dako me ko ho kwasi ada ma ko ho juada enti eblanda no nim se eblanda no meba ho enti asem o ka kire me se oledi yale eso ono ne maame yale me pacho an enti ni sister friend say womla na woledi yalo peso de no hospital anam say oh ene ukodru fie a mama sonte ye hu di oledi mo beye no no see you ma sata me na mfom free ha ekodru me fie IGP ife adwuma ebi wo ho a say me nisika de me ye no no fi say ben me ti me fa fom akọ ti me fa fom kodru fie ti ma me kodru fie no me fla no me friend first one second one opeke ye
And I'm beside saying, "Ole, did you want to say?" Or catch them and say, "Ole, do hospital." And I'm saying, "Dear, Ole, do hospital, dear. Dear, be see a beer." I'm a Auntie. Meba. Na ansana yekona yene obapa charity na 18 komo na ekwane a bema wone no etwempena sami oye adwuma wo ll adene faso no okay yeduru baabi a wose wo kwa akwahwe omaame na wo sesa okwa de ombeye ni bia no omo waso nte yenkwa Intima okoduru ye no me koduru fie dwale ye bibia wieye me ko wura de me frɛ no no se an yaje na to na me se na se wunya maayo no se o eye kakra obɛfrɛ me na me si yo ma me dai me da me minute na abobe na ya se mo okɔ na me fa afun na me frɛ no more than 15 minutes ago wan pick me call me man message wan answer me na mama ayade ni mu ayade ada dia na ekoso na brasa me ampa wono on pick me call wono so on ma me answer bia wa atade ye hye me ya na me fa hye ti anda na me fa kan na me tisi kwan so ono so otesra so me fa mfikyire me twan so mienu unante me nante ye ma na bobe san me pa cho me free no na 9 something anajo me ko nkura na da me tuo mupunu na me gya ho na me koye ti me nam kwan mu kwan fikyire saa na me de koduru ye ti me de duru ne mpoma na chi no me hu light wo ho fine kasa TV kasa na me sa na blasa me se wa ba fie na wana na nko a na me frɛ no nti won fi mi ti me ka sa pɛ bra bi no ti omu fie ono ne ti wodwene no wo tirim ana wo kan wo ano me dwene no mi tirim enti me ka sa pɛ na me ti si ne mpoma na chi no bra ba ko friend bra kwa me akopɔ ato ne sa frɛ no yensie no kura okay no ofri ne dan ono so dan no wo bra sa me mpoma na chi no ofri no ti si ono ofrɛ me Auntie nyako I say, hey, Auntie nyako, by this time, adai. I'm so, ubla na mma bedru ya yo. Was so le di yale. Was so mu de no hospital. Me si de besi bia o ma so nte. Ma tena hwa da nyane. Me nte hwe. Nti me ba behwe fie. Se bla samia bedru fie na so medru fie anka ma bo wupun. Na nka won so afrɛ no na nka ye hu so de obi a no apeke okɔ ne hu de ekusi. No say, batika sam so wo da mu ho. Na mtinti na nko na bla samia da. Na bra ne ka say mami nyako ene kokobɔ punu nim mi enhwe etimi ye mi duru kolodo mu ofri kolodo mu asan wura inside mi duru kolodo mu ho no antum timi tokro bi da ho na me de me sebra ho chim akire ho chim yenu ene bieye ti ebieye say ya pɛ na me bowura inside do de mu yan say bra same sabi o wabo naked abesunsun me kwa abonten me passion an wabesunsun me kwa abonten bra same ada na wo yesa etini bra ne kura ye say same ada na wo yesa na wonye bi da ada na nyako ba wo nchen wo pam no wo se pie na mtimi mpie nkwa mi mpie na ne hu 18 fifiri ene ma fifiri de me hunu se ne hu 18 fifiri but naked ne de na wabo etu osume saa no de to so me ensa na bra ne yesa ma nyako bra na mpie koyi na saa to kolodomu ho na bra ne yesa ma nyako de okofia am se bla se me ka se me kofie pa bla madri ha ba this time na de abra sa me ye no dem ho me hu na nkofie ne nkofie akina eno sisa na mse na bra ne ka se ne ye boko na mse o me de me nya gidigidi etimi hu se bra sa me ko right inside ho no na mse akọ chim kolodomu ho pon ene bieye ti bieye na ono ne ye fast asa be sumi akọ abonte na sa atam asa akọ fanika ahye to ye fast abesumi ato atwena bonten nti na 3 in 1 e de asi kolodomu ho it wo so me na me wo so me ho na so no ko to akonwa nim na me mbowura inside ho ti mbowura inside ho na me to mani no na ga ne de tawo kase akata ni ti amwa no hye akonwa ba ko nti brasa me no ho ye fast to so me na me tan me ho no na me bo fom ti me pege me ti no na ga ne ipie na me say hey ajele ibo ni din wo no ibo ni din fili gadochi mi bo ni din enso ma mi bo ni din ubisa boy na o se nyu no
eni pasmes ni me se mma boni dina o se nyu o se nyu no a o zan o se oba foforo oba ne wo ye kan say aha nka no kure o nka no kure enti efri wo no me tisi kwa so no nam se no me duku e ka ho nam sai machi nam ka kire bla kwa me se bla kwa me duku aka dam ho enti me siro yi ma me na me nko eno yi me duku ndi ma me to yi ma me nam ka kire bla sam se bla sam ye nko ja me kwan ne kwan no ade asa o se onko nam se onko ajai nam tutine ye timi tutine ye na me ekon mi hia boys mienu bi enti ehu bo me pa no mo onwa ehu me so no mo so no omo ni mi bo nsan ho kwan na akro so fi se minim kwan bi a de be fa show bi saa kwan kro na ti ehu bom na boys ni sam me ho na me ko nyina me hwemechi saa ti kwan si amefo ne bele ye ti bele ye na me peke ye no na ai wo wai na me so be hwese boys mi no bi adwa agu mi so na me he be hwe so mo adwa agu mi so a minim de mo ye me ei ewo he na me se ewo he baby am ne na mpodie minim ai enka ge ne se yemla me hwehwew na obeyi ne ho adi a kyerɛw na me so ka kyerɛw ge ne se again no agi fom no wanwane mama ankoto na nimu ho enti me sai ye no ene oba enti ge ne se ai obeyi ne ho adi a kyerɛw na me so ka kyerɛw ge ne se baby ameduru ne de mi gina ho twemo a enye ye enti meko enye be makro ya na anu obi gina ho a wompra no ma me pa cho no a obi kasa wompra ma me pa cho a waje wo phone hwe se be ma be frɛ wo a enye wo no me pa cho ma wo ye te se de che se wo so ba na wodo wo de wo hunu bi da wo no mom yi wonchiti like wo ye loyal se enye wo no a ma pa cho no a ena oba ho nti adwaman nti o ma me yare ye ne go to hospital me pa cho ai ti ma me dru fie no ena me konya no ofrefre me wadru he me se aka akra me dru fie ti me dru fie na me ya me frɛ no na me se brasa me se na brasa me nim se me nyimu ti me ka kyerɛ nse eti me opemfo pa no aye me saa no eti me tenase amanyin nse na wo ho no aye me sei ti me ka sa wo gyina phone su din na me se o brasa me o de aye me no mate o de nyame pa o kyina ti anopa na se ebnada na si ukuada ti anopa mi dwale ye bibia wie me fan bag sen me ko bedru IGP ho na kromfo so si mini kromfo bo me je me bag ukuada no ese eno mo je wo phone me cho mo je me phone enti omo je me phone be ka kire no ti no nim se me nkasa ne hu biem ana me yi sign bi a kire ma anya hwe ya nkire no but me fa ma tirim se me ntimi ne ntina bi okay enti de obeya me mbia na me fa bi obem scam so onya butre bi ana je koma nkram so ye na de che okra adwuma koto agele wo agele oba night na oba night okay enti ono no me pon 6 no number 6 enti me ma nye hwe ya nkire no na again so me nye hwe nkire no so be pim ne ya ma me no ka say nye hwe nkire no okay enti bra no na bra same no na migusu na mbisa no o se anya agele okay na girl foforo na hu na ma hu no misi mate na migusu na me na hoti ma sa tese kase bia ba ma wonye na Auntie a chopa me de ma wo bebrebe ni nyina wontie na mse bra same enye se minti o asetena na mintimi no wontina biem ai enti ketrema ne sen kura omonku na mse omoku na emum bra same mintimi no wontina biem de kofa agele na ne ntina mintimi ne mamienu ye mfa be ma baako adwuma m heyawo na se adwuma krom wudi me na wakodi wono nso na se kema me pie so a enka wudi me a na wono wada ode ba na so wahye adwuma ntimi saa de no tini nyina na meka ni nyina meka kire papa dazi ni mini nyina me babia na makobo na mane ono so ye pani wa lele adwuma mu ai me babia na makobo na mane 87.9 ena eduru ba bi kra ne yaku a wotimi didi matem didi nya ha me mfa ho na mabebo papa na mane papa nsi ma me nya akomsero
eti we ni nyina kodama osaji me phone last swine eno de kofa ba ye ni se memre the 2 weeks bia me kopram so asole ba ko ti memre dan me kra wo dwumem se brasa me meko pram so ma ko asole na me sister akwa ka chem se me dan am de ama obi me sister ba no wayem basa afen so puno ne da ho nti memla na me mehwe Okay. ti me kra wo brasa me 87.9 eno si you Kumasi. ena me memre dan e pon adwuma ma na me no nanti ya ena ikudrago high school ena asem me enko ago na me say ago de wato me atwene brasa me mepo achew fi say high school me salaya me nya ka ko street ago nso chem ko si Afutuo ja asafe bi ato aso mebre ena ama me 20 cedi se me fanye lorofe na me de lorofe ti me ko di la ne so no ma me di suwa na ka bi driver ni me ni friend prempe wo twem na bisa prempe se prempe wo ko okroma na no ye ni nsase ti me dru ho no na se me front ma me front tenase ti ka na ye ma na yetu kwansi na me fon abeli wo woi na me so menya ka etima afi kura na ebetu wo boa se me ka kire o so di bra na chi na me se bra be anya nchi no so de okọ hwe de twawani hwe me na me se me tikem ana me se me tikem na me ntweme ni wo hin na nhwe wo boa na me se me boa de na me te aluprem nti omla me simi na me hu no no ka te ni ko na ma wa amfre biem Sabre no akwache so obi ma kwache no awie ai e no se beta o se me nka de me pe bia no fa mpata me na da wa ye ho ade ma mpacho nye me ho ade me so me mpani ntino me siso ayi no de ode be pata me no fa nkopata agele wonu anka no kura mfa nkire no to mfa nkopata wono to an friend biem ade achi kwasi ada no na me am friend bisa ne se wokọ adwuma se ai wokọ adwuma na me se ne nso me kọ asole aba no si yo ti me kọ asole ba ye no nso me free ho for to obi sam na me se o ma bedu okay kumasi ya no si ya abrefie no kọ na ma me Kofi cheso ogira sam ne so saa se me boa ma ankopram so bia na me koda antwi ni ho ansan na ade achi kwasi ada no me kopram so akọ asole na me se me ena nwumira no kwase da nwumira no okasa asa na me se brasa me we na so pa wale nti me ntina se me yan wale no brasa me sa wale we die me ntimi o onya ware wo mponi me ntimi ai umplafo afiafi no mugu elele ho no mo no na so no so ka wono so ye adwuma wa ele nti no ho fi enkran ketwa na me di omochi no omo be na ye ena odidi atem se ya na me se brasa me enti nso ampa se mpese me bisa se e man wo fo mu nyina anu mo ti ho pa na e bra ne ho ase e de ma wo pon de wo ye ni nyina mu oba be pa na bra ne ho ase e de ma wo ka kire me ai wo dwaman na wo de to ho no oh obefa wo ashawo line ma mi minimo wo fa ma adwumam ai enyame na me bebre de ahwe adwamanfo ma and I'm say oh bless me as some be na wo kan sa no what's a bless me show free say nkura ni bi school e be pem nne pencil kura unto bi lunza kura unto bi ma akora bia me kan ho ase me mani hu se me wo ma nkura 4 e manage tum unto pencil bia ma akora bia but utimi fa oba e din be wura dem ene ne be da into wo kono o ma ne 100 cedi sika de man amuru 2 million no osre nam se wo yere ya ade so no wotina pa wo nkura miensa mimi jimi a obebo me nam se minyimi no abo me nti de obeka bia mi mfiwo ene okasa pa na mi firi mpa ne so e be da afom e ma ade achi da afom ma ade achi nti ade achi ye na me ma me bag ni me ma so e de akono me biem bag ma phone nem wasa be your phone ni biem wasa yi phone ni biem na de akrofo je yo oto bi ma me mpacho wan to bi ama me enti sa phone na ye hwan de wo say mi sister dia akrofo ni je wo phone no na wo kwaje wo sister phone me mpacho ai wono na ntimi anto ya mu pokura fa ma me mpacho da bi wan to bi ama wasa be yi phone we ka umpre no me mpacho ai
ya wo yi phone di ayi dey minim pa ma minim ade kro de ye eno fa phone to fa phone no ampo na nya na eme se ma me nya akota amko na me se abose no se ta amko na me se yo na me de me sole na me si so na me se mu ye me si so ne tupa me ba me fie na me se ho na me ba adwuma ti na minim se ma ba adwuma yi de o de me phone be hye me nsem 1 week ya twam first or je me phone na me Jimmy sister phone na me de afra na me na kasa me so no do ye ni me se me mpani biem enti ma fle no da 1 week ya twam ma fre no wa fa phone na ma fa phone nso ama 2 weeks ya twam ma fa phone na ama eti na ya ban 3 weeks no na me sister sha ase ni bu ye fu phone no eti mo no me ka che me sister se enya ade a me ne betena biem enti me mpese obi a beti se bi a me ne ham so wo phone ho anase bibisa enti me kwa kwatwa me chip nya me pa ye pay ba beto phone bi di a hye ne nsem enti wo mi ntwa phone na chiri ni won fa phone won pank wo anfa enti ni won fa phone dear phone me pa cho eye we na bia okay all right yango enti won fa phone tina me sister say ono de o ma ne mfa phone no be pe ekwan bi so no agene phone no kwa me be twa chip no adwuada ti dwuada no na me de chip no e be kire me sister say ma ko twa chip no ti me sere na ni di o ma phone bla ne mfa phone no na ye pay ya akoto ne di ama me sister say da o gene phone ni asem ka na me de twa phone ti mu ho na me sister eni me head anye free sa me so me ba plan ho me nsi ho enti wona am si da bi me de kwakoto me na nanim na nakomfo won frɛ ne mame no nka bibi nkyerɛ no nkyerɛ me sister na me ntɔ ne phone de emfa man pa de kwato me na nanim na dana na me na na frɛ me sister ma se wi ya me kani nyina minim se na me mane papa no sanza na me kwatwa chip no ma me mane papa na frɛ wo bla no o frɛ na wo peke call no ma wo peke call na ana so hwɛ phone ra ana o se a me yere no no na ye wo hwan ya o ya ho ade ma hwan ma me pa cho me nim ni papa kro ye me ho ade ma no na ye wo hwan ya na so ne ma no e papa ne ma ne papa no wabetwa fi na wo twa na eno na ade hwe nkola no same na eka me pa cho ai sade ai se na betwa fi no a wo twa no abetwa e ya adwuma ya de hwe mma na mi kunu ne se me ma ne papa ne se wo ya ne papa na ogina afo nsudin ene wo na e ka so no so kan bi tia nde no ankasa anka ne sa wo ya ne papa afi o ka chen se na nkura no wo na awo wo mu nkura ne nya wo ma wo na wabra ho ahye nkwala no wakache wo ma ne papa se ma me pacha ai enye ne ma me pacha ai ma me pacha ai ma we nyina minimo enso na wo blasa me gusu pa ma chew ni trimu adan se wo ye sa de dia ni trimu adan wo gusu pa ma chew den se me wo phone djuma wo di ma me pacha ai se memia ensantena na me so nya abote that day Saturday na me take asem Saturday ne pon adwuma ne wo agogo hospital nanim ho wo bu nkyira kora pa ma chance brasa me pesa wo de ma de pa bi nkyim de mumu aye be ma okay wa fa phone no yentwa ye homra producer ma yentwa ye homra fast na fe ye mra so mewi the luckiest everywhere for everyone eya da nyame ase sanse wunu ya be fa adwuma ne personal so wunya hia wunu ya wo ha jai no obefa ne personal obeyi adwuma na ma wo am wani beje ho keke why matima so kwa da nyame ase okay nyako ewie de boko ma ipache o ma de me ba hanse abranti aka asem bi ato me mane papa so amena me mane papa so onhwe enkura ne biem bo menana abranti bi aka asem bi de ato wo ba papa so ipache ai Jesus aje se oba mu fie ha
Emma obane papa say on shankura ni biem obi pen ho asem obi pen ho asem why you ready so obehwe nkwada why you ready so obehwe nkwada wo school why you ready so obehwe one match university why you ready so the one pay school kron so obeba na hye adwuma aha why you ready so omumu bi yade a odin be hospital na afi why you ready so wo be yisika to ho a da bia nkra ne bedidi nipa na why yesa no wadawroma afi de betie nkyiremu ti fiase afi no mega fiase ne awie ya fiase ne fa nkwa awie ya yo ma me da se ma me ye adwuma wo LL LL ne ho na me ye adwuma ho na me ko hu ablante e frɛ ne Sami ma mpacho edina me nima ne bra Sami me nim din bi aka ho bi Sam Tuga enti me ne nneti ho me de ne kwachia me maame ani me nuam e wo fie sa ablante no osu onijere enti e no kra me ko fie me ko ne fie bia me hu oba bia e wo ho enti na me ne ti ho no na me ne nyina na wo adwumem oye doma operator ti me ne nyina na wo adwumem ho na ma kakra bia o se obi abeka kire me se me ne ni passport si gina ha me mpena ni passport si akodim bola house me kwa ka se enye no kra onji mindi enti akoso saa na se bra sam de wo ye mani nje ho wo ya ntimi ntena no apoma chew se bi nsi bi ni atena ho ti yetete won mu saa ma kakra bia enam de me number ma be ma wi eya dem de me number ko ma be ma wi nam se hwan na ka chew no so mu npa krodin enam se mate emna bi me de me number ma obi wo clocking no ho nipa ni hia me no eno se ma me no wo nkomo nam se adwuma mi ade ye kasaw enti sa ade na eje me number na nkomo kro na me wo no na wa frɛ me na me di nkomo no ma me nipa na amfrɛ me nim nipa number mpo ena me te no wo ehiro se enipa ne se ni mpena ne me enti no kwase me kokon so e ko boy no ne kokon so sa ade a wunhue no emfa no nka na me ni obi ti ho se nipa kro no hu se bibi se ekoso a ebe ha me ya me mu me mpa sa ade no enti mo nya sa ade ni biem enumla me ni brain so ya baba edeba Akoma 87.9 FM na fe Onua TV or say Chrome TV Akoma mu nsem dwumadi no eno ana wo hwe na fe wutie no edi amegiso ene Maa Akos obapa entitu aso ho ma me ma anti me ka kire ne se on de onko me mani muaye na me pa de chinye enti memne dana nkasa na me fle me mani papa na me ka kire se sika na ode baaye no asan na me papa e ka we nyina de a chem se me de me fon akoma me mpena na me kunu eno o se me se na betwa fon abetwa we ya ba ya de hwe nkula ne mpo enye ono no kwa me asante no ne ma enti ono de wo so wa buru nua why na aburu nua me mane papa ta na o ka kire me se wa buru nua na se dua ne nya ye mienu a ye beba ne na ase ya be kire enkura no ehu nua no ma be kire enkura ne papa nam so a wabɔ nkura no ka be pim sese mini ento aka asa no na ka se mu no boy ne be nim nya ntokɔ bi o ka kire me se obetwa ntro kase pa de atome so ai obetwa ntro kase pa de atome so abla mma me kro be kwa akɔka bi a kira me mma me bagi na di ama adwuma mu ho obeka me ayi me de afra adwuma mu ho me akra me ni kra anya adwuma no me gya adwuma no enti oyedi eni papa se de wo kan pa ye no kra Sami yedi eni pa ni timu ade papa abro wo ni tim papa wa samu ana me ni ma wo ka kire me sister say wa mam 1500 say me mfa akra nko school me nim school kro ena papa da ziri nso wo ka kire say wa ma ne 1000 say me mfa akra nko school no nim school kro ma me hu sika no o ma 1000 ma o ma me 1000 500 ma o ma 500 me kai say me ne tena foforo na me tiri ho aye say ya ena o se o ma me nya akụ utiri ho nye o ma me 4 million mi sister di madam sem de kire mi sister say me fa 1 million Satan ye to school atalema nketua me fa 1 million to school atalema akra no na me fa 3 million ko ye miti mi sister ni me de kire no enu ni sika kese a wo de share me nsem eni me di sika ntimi mi bisa ne say di sika ne dey bi o ma san me pa cho dey bi o ma me 50 cedi every day
Oma me anopa, oma me 20 so anto adwane amremia. Obra me 20 cedi anopa. Na nyumra ma 50 cedi. Eno de no wo yes ah. Me pa cho no wo ye. For how many years na motena here? Me pa cho 6 months ni. Oh, busumi nsia ya. Me pa cho. And we also have okay say. Me pa cho an. Busumi nsia. Me pa cho an. Na ne wo no tra enfie mienu ni miense. Ko awu. 6 months. Me pa cho an ma. Eto oka miti oka asa no mi kunu ni ka asa no kwase man kasa na me kate ko no me di su ma me so amane ma mom sister amane me di su ena me ko na ntuma ko na bomu na me saye be fa atade e hye ena me tisi suo sa fa afo ma di su mi ko nyina na me frefre no same odri he same wo he na osu wo be fie am se wo be fie ne hia me ena me di su saa ko hia no ekwam Gosia no kwam no ni masem kronti oba me na me sumu no na me sesame de wo dia ye me ni atumo ne se betena ma mpa acho me nim sa se sa no adwene dia ko beba mo na me sesame de wo dia ye me ni same asem okofa atu me suni asem a wo dia bani eno okoka kire me ma ne papa se enkura ne nya ne ma ewum se be man de wo ne na jai de ba no wo hwe ne ma me pa acho hwe ne ma kakra ja me nden ena okoka sa asem ato me so blasa me ye wudini blasa me de uja nsuo nwane abosom blasa me de wo ye me no na me amo a un cha asasi so na me kire wunyansa so de be formula kwa so amo be kire me ma ne papa aba ama me ena ma me misu ni na ase pa me su ye watumi aka kire wo ma ne papa se nkoda nan ne nya ne dia no wo hwe wonom wabra busumi nsia no wo behunu wo be se wo pa wo de ne be twempra na wo ma wo ho dada ma me pa cho an ene wakofa asem na dia beto ne ho so because oba be kire ye wo ma ne papa ma me pa cho na nkwam nan no sanyu wo mo papa ene ye friend Kwame Asante dia ene no wo be kire wo ma ne papa wo be kire nkoda ne papa same be kire nkoda ne papa ente sa wafa sabato ne ho so wo ba pani anya mfie sai me pa cho 15 years ena wo twa to okra nya sai 3 years wo mu nyina akọ school me pa cho bi akọ school pani na awie school na me pe school man so honam nu emu odin but at least odin kakra bi ba wo de support ne ma me pa cho ai say wo be sidan dia ba wo so wan nkura ni biem enti me ka cho on papa nse no me yemfa panyini ni to school mi to papa ne ya na adwen say me ko bisa master no de obagie na me kan kire no enti eni nyama ko bisa master ne nka me be ka kire ne memre da no ena okofa ase me nyina ba ye me ka ni nyina kire same no me ka ni nyina kire no ena wo se de yen wo bisa no waje tu mu sampa wa fra wo ma wa kasa afi wo jira wo sa na me se brasa me fa ho nchew me chiro pa so woni me kasa na ye di ni ntinu woni mi se me nam ho ma obi amfa me ho blasa me fa ho nchew ti mi firi onu no na ka me ba me nana ho nana ba ho na ade asa ene ma kasa me da ma ade mani ka gu sisi a me boa me sun ya ma ade achen ti anopam sisa ne me gu o se mi na mi sister ye ne onu an ko su ade akọ echi wono kwa man kra no na me tisi su na me ko bo na napum na nana nsole na me di sun na mde bo na na ma ne se na nipa asumasi akoka kire me ma ne papa enti me se me be bo bra ni dua enti wo me kwa kopo wo ka kire wo nana se wo ko bo ni dua me se me be bo ni dua nana me ba be bo nipa asumasi dua na se waye de ya me be bo ni dua nam se nana se ni yo anu akoka ato me so abra me nya ye enam na na bisa me se na me ni na di enkomo bi afa me ma ne papa adwuma ho nam so nana because me ni nkomo fa me ma ne papa ho adwuma ho na me di tro na anie nana ye da ho na ahochire nu mu nya sika emfa emma nkura ne nkosu ade chie nam so ye fra papa nsha no onfa na me ye se betwa adwuma de di o eti se abaye adwuma se wutwa abe na se wubonim na se wa anu ansa sika ni ho ana abra ne ye se adai nam so me kunu adwuma wo fa me fiti se me gina GhPage wo fa me a me ne tena ye nyina abetwa ene wo twa ena se na abetwa na akọ me se be ma me ne tie de na de no tu anamo a me ni nachi enti wo kọ nyina na me di nachi no na ye de atwa de wo enkura no e wo da so de ye n'adwuma no
Mom na me carry ya enka ne bone so say na wo de kodi na tem abetwa ye adwuma ye hwe ye de hwe nkwala na onu na ahwe nkwara no a bepem say smas na obehu wo no ana abetwa no na hwe ne ma enti me ka say de kira me nana no na me nana se da bi ma me nya akome ma modua ablant ye friend say na me say friend brasame ana se brasame wo ye de adwuma na me so me ne na wo adwumam ll ana se ablant ye ya adwo ko fa ne ma ni sister ya na ana me say eyo wonua na adwo akura me wo ho na adwo de phone ebre me say me wo ho na adwo afra me phone so ana me peke ya me say me so me friend brasa na me say brasa me no say you no eye wunua adwo na me say adwo be ya no say dem de wo ba adwuma mu ho na me say adwo na de wo kwa adwuma me pacho na me say sister brebi wunim no na me say nya ne phone ekuta no bra no you good pa ofo oba wo hye oba pa enti bra ho ase no won hyew no be hye nkora ne nso na me say wakasa na so you good wa mate na say adwo ne din kan de same koma oba afoforo eti say mu ho no no ti wo adwo no betie ma no say bra no what say na me so ne chokuma ne die wo de ba but ni suba bi wo ho no ma mani nje ho afi adwo ne say woni nje ho de na gya no sana me kasa no woni ni nua dwana akasa wakasa che nua dwana no wo de ni nua dwana ama bra same no me so minim etuba no betie ma no na se wo de ko sa na wo betie ma no na de ko enti a kire na bra same na mu e baaye oba papa dazi ho na papa dazi ene me kasa ya na chete me jai se ne me ne betena ena sa me no ko ka kire adwana ne se wone ne yira kan abom 20 me ne ntena biem e ho asem die minim ho asem biem tesa wo ka ho ama me ensa ma na adwo de ne ma same mami you know so wo na Joanna I see enti me de enti sa wo adwoa no e ba sa no adwoa no pese wo yi ne hu fra asem nam so adwoa se me bo odi ankanya bone se ma bo odi e de kan asem efi se wo di ne ho adanse e kire am yo wo ba na wo fra na ka so bra no onye papa ti jan life man me nim kwan a me fa so a me jan life man but wo se bra no ye good ofo oba o hye oba enti me bra me ho ase na me bra no nhyem no be hwe nkola no sa na papa dazi nso eje bra ne tu mu na papa dazi nso di bra no ho adanse e kire me ena me ne bra ne tenan enti sa asema ba enka nchem se bi ase ye nyina ehu wom enti abosu mi nse ade na oye ma wo ma apart from shop money me pa cho atade ba ko eno to de ma me eno to atade ba ko nso de ma me baketo ano okay otua mu school fees ba me pa cho onye ontwe bi da buku kura won to bi da pencil kura won to bi da me pa cho de oye ma me an maka no ene me chok money ene atade ne me ma atade ba ko to kura ne be ko school ida say ye wo wankasa na so mo papa ene de kakra be bana kura ne dia ko school ma me pa cho ene wo be fie de na keto ano onfani ni agro keto ano no timi fan de koto drink man ene keto ano efisa me wo no kwase me say o papa ne ha adwen kakra nti no onim o papa nti ofa bra ne se ne papa nti de akoye no nti na keto ne je bra ne ho nti bra ne so be fie a no ya akra ne good phone na wodi di sanse mu huno na da so no ho na wodi ma de amamo me pa cho de aba wodi di ayi wodi ye de wodi ba ye wie ye no de na bu ato ne yam so hu se me ko twa chip no nya number bia bia mu so nti sasem ne si ye na nya san wo frɛ wo mane papa ka che ne se enye ne mane nkoda nan no enya be san ma me pa cho so wo frɛ ne ka che ne nim adakoro nya but me me da no last week me me da no wo frɛ wo ba no papa ka che se wo ba ne school no na wo ka che se sei na wo mpra bia frɛ na ka che no enya be san ni me pa cho na me ka se me me da na me frɛ me mane papa no nti eni nei ene ka ho enya be san na watwe me enu ana na watwe na watwe nruye okay me da be na watwe okay ebra wo ka che nana no a nana timi enya asame ne kasai me pa cho nana timi enya asame ne kasai me pa cho ofre bra asame opeke ne ko no so otekem osifo mo be frɛ no wo de osifo mti one ne kasai ya me pa cho one ne kasai o bra asame ne mi nana bisa bra asame se same se ni na
me nua bɛka kyerɛ me na te sɛ wɔse wɔka se wanka na wɔboa wɔka saa afei me nana ka kyerɛ sɛ so wɔka saa deɛ na wɔbɛkyerɛ nkora ne papa nti wɔbɛba adwuma office wɔ na wɔbɛkyerɛ nkora ne papa ɛyɛ no kura me nana bai office wɔ me yɛ frɛ samene di line sɛ ɛnyɛ ɔno na ka wɔnka hwe nkyerɛ nkora ne papa bara asase ɔno ka kyerɛ wɔ nana me pa try asase ɔka kyerɛ ne so wɔ ne kan me pa try ko mpanimfo anim deɛ wɔsɛ nyɛ ɔno kan ɛnyɛ ɔno na kan okay me ba bɛ yɛnwie deɛ yɛ brɛ ne nti yɛbɛtoa so yɛbɛhia bɛrima no ne kunu no ɛnum asɛm ne yɛhia bɛyi nso ɛnum asɛm yisame nso deɛ good but yɛnkɔ so deɛ yɛate amenyi birthday mfiro na so for Paris odi for Paris kwame nkroma na ne birthday mana woda papa radin sham mama birthday ne nshira ona na so ne nshira pa menua mama birthday enyi nshira pa mfama wo yesu de mu amen ma na dia na o twempra nyo ono ana one can I say dia okopie no so one na twempra no nyo no na afro obi aka chen say o hwe wrong you know no you're the same person ababa yimpra na ono yo chokora no ana mo jije pa wono oba afoforo hye ho no ana mo jije pa obeya o kasema na yesi sofo onye wo mumu mpna twempna na o de o suspect o kwa de o fa wani go please o suspect keke no weti ma frɛ ɔno no ne ma papa hwɛ no mama no aka kyerɛ no sɛ nkra no yɛ obi ma na wo what do you mean nkola nan mu ya na Ghana for me man ebi mu adwe no crazy wo ana ana ebi anya adwe mu ha no mo nanam Shatta de keke wan hwa beka sɛ anu amenam ya na me ba na mu sɛ brabi nam kwa na sɛ o si nam kwa pra sɛ it's my adwe ne koye de kom he nante o de nam na we sɛ de okwa ngo twa ni kakra okwa am sɛ bra so so nim sɛ o yo bi anu bo am sɛ no we de me dwendwe me hu we kai no ma on because my dream am intimate as you so wo timi efa kire buru adwaman no ade ofa aba o so obi akodi ofa aba o so ompra ofa mema bi I was hard ade no mema bi was so ba na say o you very insecure that ma oba no Shatta the ochikwa to be say na Shatta ade a oh oba no why no wade Debi o ana mo ya fo wanya bi o ye nyina ntwum fam ana mo ya fo sa oh ma me ye beto asunture me pese ebeti anu ase na on dey say bia na wa sheda we camouflage and ye bia na kira asem bi o ma ye betwa ase ebeti but me ma na omo wo se suban no say ase ye ne oba tia ye suspect na unnecessarily na atro ne ne ma basa no ma munyai na me de me ma ka me se ne ma na ba na bi masua duabo bia no ya enya ne na ye konfo a wo si ne kwa ko bebo dua obondua na nya no o ka so obondua oh woni beba na de bia me ka say so wa ye bodua na hu o ha o ma sa problem Ghana say ye encounter no ye din some fo wo so wa bondua no okuna na ma ye basa na amankura na ba ye nkura bone na fe o metete nkofo ma ye beto aso kire nti we ye ntete mu ekua Marco se wo gina se wo hwe wo ma abrabo no bema bi wo ho na wuhia na wo be hawo a mani mfiri wa brabo ne ko eye mpna twe ne woni ne wo nine no wo si sei ne woni ne wo nine no wo si sei wo ko wie sei na hwe ene hawo a esoso wo first time hwe kwan odo fa so hwe second one de odo fa so ni nyina no mo no be pa ho chew ene okoto ye no pa me chew ene me ye ne den nam sa so de ko ye be ma da bia je se okoda ne ho be ma operator machine wo gina ho da bia je se okoda ne ho aden da bia je se wo bu ni sisim we ya be ma ye ne bobra be ma ye ne bobra bi ni nti ono no da bia no wanya bi eye ankamu anna enti wanya bia na ne ho nye dai entono enti da bia wo pe bibi foforo aye enti ma mesra mu nyina bra ne kakra ma mu nyina bra ne kakra ma mu na ba bia no wo ba be hwe wo
ni o ba be hwe no de o ne na wo no o ma o kakra na wo de ahwe nkola no na wo so watumi aye kakra ka ho we obesi usu anko anhye o ma ele hwe ha wo de abre ha wo de abre wo ha wo de abre ono so kra no ba akwi wo mpa hwe dada onu mu wo mpa hwe nti ye kan ya ye kan ya no say ene wakam ene no ano no gise nkola no bra me pa cha oba no woni ne sha abrabo ase no ona ne wo nan enti so obi fufuru afa kire se nkola no enya wo di a busa ne se die na wo hunu fa ne ho a wo be ka se ne me man nan ne nya media me yesra mo mafie nyo kakra wate na munya se yi ba ku ade ye hye tokromi tokro boji se yi ehun nti wo be keka nsem wo ehia sa se ne hwede wo de aba na adwuma ba ko wo bo ma na atodwe na akeka wo mutiri bo mu sa edi suban bone no enti ba ko ye beto aso no onye na agiri ye nye braba ka kire wo yonko ba ma ne se because wo ye ba ma ne bi wo ye ba ma ne bi wo bi ka sa asem no chobe ye ka kire wo yonko ba ma ne se eye ne ma na won ho ne ma enye saa de a wo be hwe nkola no kopim se wo be frati asefo asase so enye saa so bra wo bra be ye die ne na wo be tua nkola nan ne hu nyina aka na be ma ne hwe ne ma ene mo kwasa kasa no evangelist mama we nyina empratwe implications empratwe implication empratwe yakase munya atwe musi munya de be ba no de be ba no mama nsema ye kan nyina ye nte abrante na no se na ye nte papa no anu wo hwe ne ma akoya be kan jimi semi amanzi papa ebuafu bas se pa na semite na sa akoya wo ne sister yi twempene wo ya aboa pa se na tie pa dia we me se wes dabi na wo ya aboa papa be ma ni enwoma no kata no keke se wonu obi ba twempra waka jo so nkura nkola nan obi na ehwe ne ba wodi an so be road dross na ko be oso ma no 50 na an see so and am say empra 50 why are they won ko why are they na jimi ya bebata hu ye se wutimi wo se shada ka chani se why are no one here we yasem adai empratwe no ya na mama yen two sister ifo ye beto aso se yenya obi eto ho ne da ya yususu nkasa wo ka wo apa wo hwe ne mana wutimi kase wo free so wade me na be ya no watwa na ode ya no nsa ne tisa aban adwuma edu ba bi na se ya na se wo ewunya ekwankofa sa se mo ya ma ka branche be nyanyira so ko nyanyira so sentence me free enu ba yenhwe ne yi ye be sram wa de wanya mpratwe na wotwe yina wo yini wo no farisa ne ko na mom sembu wo ma ya wa private ya enki count wo sa ne no na de be gina so bu af ma me dasi na me yar no be to aso china abaya Maa Akos asam ne ye mahi ye sa ye mesre de ma me kan nyina ne se e maba wan dem de metu wo mfo wonya be ma bi no se wo pewa woni ne tena ya hwe woni be ma na setena mu yi e wo se ye timi ye sediment e wo relationship mu enye wo bia no wo se wo pa no wajeja wo ho no baba be wura wa himfie no wa be guru ho no mo a no baba be pepe bia sa Maa Akos sanso mo eto ontwa wo eto ontwa to the sense ye nhwehwe mema ne mu yie ene ye nhwe ma ne mu yie once wo se open asa de wo ho abo ho so hwa baba wa de be ma de ye wo sa bi de machi any phone now was season for 4 to 5 days, you know. And it's also season will be phone. All because of what to say. Yeah, Kakana wants to say, as I see an empana, way an empana, and I see you know a big in a hop. We are nunkufu at now, baby. Bema, we are nunkufuno, and Kofu about my pressure. And then we are hit and run out now, baby. Now also be relationship. Now we are nunkufuni, they be the pressure, baby. It's about course, I'm sorry. Now my mini yaba say, and mano, one money may met now, or munsha or ye. To be man in su ene ne ban ye kura no asa na kwakọ twempana no na ankwye se magye me phone wanya